Mama catch it FM, catch it FM. Me say Mama catch it FM, catch it FM. I am Mama catch it FM. Mum sem no pen one sem, power sem brana. Uncle one sem. If we say obinima obiture, Mama catch it FM no. Mama catch it FM. Mama catch it FM. Mama catch it. Obama say boy, Obama say bim boy, Obama say ba. Obama say boy. Mama catch it FM, catch it FM. Uda bama le so, me ma me ablewa. Uda bama le so. Wonderful. And then so many about Mama catch me. Said ye a queer rigi, and kind of Mama catch for what's the number. And wish ye work clearly, and Minia, and then so the fin work what a young car. We do young pass to be and you mention about or bad time woo, or bad time woo, ya. Dr. Pablo Bono, and then so Binima, obituary, a busia binisio, a busia bia pelissier, and a young show. Anka de wo free no me awotu akaso ana onye ntobiu hwe wiase abraboi owo kurade enya ne baabi anka yema no kwai ana ma me no papa no wo babi no oh na semi say abese no areho maye tie pa bubu kakra bi na ye fa na edwumadie akuya bi epuni esafo ano obi obi bia ana ne be tse na bi ana ma si be no more share, no more subscribe. Family, one Thursday, Saturday, the cassette begins for Bajinjemba, so many a baby, a freshman. Or Batana, who are Lemma, a chegado, a Busiadibuku, Aboyamuno. When I Mammy will be anti Papa will be anti Obanu, or the food will, but what's yes, oh, dear, can was yes, and the forward year no me. Mamma did the holo, Papa did the holo, you may have been the holoati, and ya true. See a man so, what you was your man so, and you be new, your mammy don't compare. Come on, me where your man don't pay, and ya true, a day, your bats and and what's the uncasting one empty of you, boy? Yes, your boy. Yo, me alum Sunday. Said it be a cano. A busia frey, and in some baya, and ya busia bia say, I'm gonna a busia, I'm gonna a busia. I'm gonna busia in there, I'm swam my catch that. Ya did some bay. Minia, and that's I say, the real say arrow. I was the one calling a boy and sending ya sem. Now so, I sent Pedu and then Antroshie. When you answer it to Amasibo, a Timno, Linia, Fabi to Time, Fabi Bowagging, Fabi Bon to Mano, Fabi a foot to a Unia Baba Catchy, a penina will make a queen. But when I a ya, a when we are, a when we are empty as see, ah, Abanista. And there's a minute chia, say a bag drinking some money, a cancer man, a yamani be a phobia. I free mu abroche kure ya mama ya tse abroche ha brofie be ya biasa ya mama ya free mu ama mama iwu mama yensa eja wo mo manga ne ho na abusua de yete ya ne se mama ba Ghana e ba abroche anche na mama free mu no mama yonku bi free abusua se obehye na akrakra mama ye chikama abusua ya anche hye de yete ya ne se yesie mama aye mama ye wo abroche abusua amabi abusua amba ante ho nsem bia wo manu na obey de niam kakra ekoma abusua ne se ye maame ho niam ni na no kureni sebe empanyini ekaye woni pa ya ade ya wosaye ye maame bo obra enti se ye maame ho niam aponku agu ne danima ka niam maame de ba Ghana no na nka ye maame ho niam no wa ye wie seka baaye seka ma na ye ya kanfo de na nka mpo wonu bi awu a wahwe na chisa ne ye de ne ho ade bi ekoma abusua na abusua gina so ye abusua twa ne ye bi ama
afa de akoba ne sei eduru baabi no na abusua kura nte ye maami enka baabi a de ogina ye yiye no ti maami fa da su mu ema ne mma etimi nya maami no contact minua tena se asema ye ka Germany west ha baabi na asem yesi ye maami ba tan bi a wabobra ewu agya ne mma na yonko a open yiye no payimfo benka open yiye a obre na we de open yiye na bewie so de sebe ye kwotwa ye pieto ye nya ntwa ye kwotwa ye bema ye nya ntwa ye pieto so de enkam therefore wo bo abusua na nso abusua de wo ya amade atobani wo ya amasanye ayebe wo ya amabo abisabo atobani enti saa bere abusua na pemu etena se de ye maami na nda su mu ne de ye maami pese abusua ne nye no maami baabi a wo firisise na hwehwe abusua ye chi akwan efrise ya maame no akoso ohini mu ewo ne kurum aguna de hyefo asem ne meke ya aguna de hye kronkron na afiri mu no menu aba menu abema obi ni mo obi ofre na koa bi ya maame ne da abusua mu uhu ne se woni obi a akwantuo mu nsem sa na tie menu ya me fa akwanya so se wo hye wo nua bi se de mpanyini kan no obi apabagim ba agro ompena wo uhu nua bi so ya nkwana na maburukyire ha ofa wo nko na abusua mu abusua ewo ho no etese kwaye wo akire a ebomu kro wo bene ho so no ho se de abusua tie abusua nya ntoa ne afa afira abusua nya atade ne afa hye abusua so nya aduane ne afa adi asemsi ansa no wo hu abusua se ye anigye se ya reho eho no hu abusua eti se wo ni obi oyade na ye wadwene se wo ni abusua ma asem nto no hwese be mu bodamfo da abontene wo ma abusua ye na yiye ade ntene ka na oda abontene oda abusua mu anti ya maame a wo aburukyire ha na wati magina ye wo nua bi ayiye ama saa bere ne mma tete sa ya maame ayiye ya hu ya maame se be baabi a besie no baabi a ya maame amu wo enka na kwasi buru ni ada wo ma se de mo kan social media na abui eye den ne ya maame ba panyini ebewu ne ya hu na yiye photo ya hu video ya hu baabi kura yesie ya maame na nka sabe aburukyire ha so de se de mo amokan yi enema bia no ya pebi ayenya na de wo mpo etwa abusua nsunu ne se ya maami eye death certificate agana ye kan jama hawu akunde ya maami ne se jama fanfa bia ma no maami ema abusua ntinisuo ka se de maami na nkasa wono afiri mu no ade abra abusua ne se abusua ya mpe maami na chi akwan wa kira de benkoye abusua so hu maami ye chi akwan enti maami wa wugina ye wo yonku bia yiye sawo boka sawa mokanka abusua ne de ahwese wuwi ayiye no polo beba Ghana na abusua de yansa to wonsa ye mada wase ankoba ne saa ya maame na beso de a kire de benkoye na funsiye serve abusua na anya obeto abusua ne so were na se ba abusua kwaya de we ne sawo so bibi na ba wo so a abusua panyini aguna abusua panyina ofiri se abusua ne da benka kire wo ada ka kire we samasemi tugu mframamu na ne ba bia wo enti sabe fidie bebre na abu na so ne so gide jama nkuro ndi a ene ne kyese wo die etietia menu ya ba ma moma ye hwe ye ho yiye na wi ase de ye de ye wanya wo de ye fanya ye yonko menu ya adenti na obi ebewu ama wa be ye na yiye na abusua a odem wo ma abusua no atete na ne nka sabe ma jama mfo afafunu no na nya aban de a na wutimu gina ka kire abusua se me be ye menu ya na yiye na abusua no enhu nipa no ho hwe ante eyiye no kura da no abusua ante yete ya se wasia ye yiye wia no kureni ya kanfo eniyema bi wo ho a moma ye hu se enye ne kwanso no minua hwe niyema ye twa buwi ase ne sika pani ani brebo ne nti onipa do ye papa no bewie na akoye bone ma me se wo bo ka se wonya sika ma abusua hu abusua nka se ye ba disika firi ho nanso efese de hye ti sei abobra abusua pa ni de maame no sabe abobra na brabo no po nyina no ntwamu a owo mamu miensa wo nananu ma babrudu eti sa ba we no ni ede a ne kyede nipa wo de aka abusua no ho no abusua na ni so eti ye nua ba wo tie burukyire ha wasie ye maame bi ama abusua tete abusua di areho no
ma me ya ka kire wo sama ne de obeye bibi o ya de ye nim de obeye na ebeduru ho no de abusua panyi no ka kire wo ne se ehwehwe abusua no hwehwe mma no se de beti ni sua di awerho no what wo de a abusua ne hia so ba be hwe wo na ne nyina nkɔ de sɛn ɛnkɔma Ghana so abusua ye wo Ghana obi so tintre brochire ha wugya ne ma na maame nua no asi abrosa na ye japade abusua no kra mfa telephone ɛmfrɛ sɛ ɛma wogya wo machi ɛkunu yira ma ɛte sɛn obi wo fa si dan asesa wo fa se maame ɛde be papa no mpo ɛwo bagu nanso ne ma wo begye wogya ne yira brochire ha no abusua bi amfrɛ saa na obi so wogya ne kure ne ma o maame owo ne te ase onua no te ho ye mfrɛ nhwɛ enkora no sukuu se ankora na brabo te sɛn eye nipa Ghana ye nua no se de da bia nka na ye nyina yesu ye nua tuntun Ghana ni se de nka se Ghana asa ne meka Ghana fo yesu ban enti saa na obi nya kwan obi ho a ono so ban na agene se nipa isa bi ona abusua mu na papa bi so ne bu sa be ma nte ye ada hwɛ ade bi si ho a eye oso ono ane na nte kosi ho fa ansa kana obo hu se nipa na de kosi ho ade bi esi ho a eye wo se ono ane kosi ho nipa na nte de kosi ho enuanom ena asem we ye mabrahosem se wiase de ene nipa ye pe de ene nipa ye agi se wunu ya bi bewu na wama na chi ani nguasesem wonti benkata wunu ya chi hwensam a etwa gunne Bishop Bernard Nyako wuye hwensam nipa eka na anu hwesofo apreku kani bada abusuam hwede nipa de aye no eya no mo obi sa senti nipa we wona na wapreku ne na wapreku de abusuam ankasa owo abusua nanso saa na etie se de da bia nka na me sensem yenu ni eka nipa bom eye wuo ene anije eye ba fi abusua nyina hia ade aye anije so ba abusua nyina hia etu obi na ne ba bia no nkyere so ofra abusua nipa bia na ofri dua ne bepie ye ade sa honhom eti ya maame a wotie brochire ha ya wati masie ya maame bi na saa bere ne ma ne abusua ti nisuo se wo wama ya hu ba bia ya maame ne funu se ye sen se ba bia besie no se timu ye sen ne mpo ye nya death certificate mfa nto ye busua mu ema ye hu se ya maame wu abrochire certificate abrochire de se de tie no maame no dai no so ye ma ne ma ne frɛ wo no maame na san so de biem maame na san so de bi obeto so were etihye no wa me yesa me ye papa awie mbone papa na wo ye no wo ye ama na ye wo abone nya busua na yi boni aye enya busua na yi boni aye me nua no ede mpa na wiase we ye wo bi se wo nua bi awu na wo behwe na kwan a nipa ne difu ya da bi anka se funu a mobo sei onipa awu na nka abeka obi tan wo beifo no aku no wawu no obi gina hwasa na asiewu aye wo yesu ede ya kire wo nipa wote aso ni so tanam enso wo bewu no gina ho no osu ye ka kire pa ya wo ye oboa ewu ani maso sese poto abusua ye dem eye saa ayonko a ye twe eye saa moma ye sesa moma ye ntwe ye ho firi niam bi ho wodofo sa fe ni waka ye ho a ye dwuma de ani de ani obi ni ma wo bi kire telephone number ye di dwuma yi 015214008110 fa WhatsApp ne bra ye beduedum ye begya no kuha ye kasa kire banyansafo ma dwendwemba ye nsam no age se wo tena se na wo atie bi na de bi ato wadwem ade bi abobra mini aba ma sabre ensama ye de ba ye no eye abusua bi ni sua ya ensama de akire no maame wo telephone number yina ye nya da ha na me de me ka kire wo sese wa ama wani ana ho abusua na sam wo kan se sese de ya bre ene telephone ni twa enti ade bi a wonim se ehye wo ne maame ne ntam anti asama ne nani abre no e ma ne nyansa na waka se hu yanka na aka echi na de abusua maame ne dem no abusua panyini asama wo kan se maame no ebeto abusua no so were de obeye de maame naka amana beto wo so were minu ya ba ede ya ben a abrochire ha ye nim sade hate sabe ye nyina wo bi manso ne ya ba enti sa wo de akoma pa sa wo bo wo nua bi na ebekwa ko wie se de na ne wa mo akora na nka ma abusua no hu se ya de hye no bi ayente ne nka na wo beye na akofo wo hawo ene atete de abra abusua se de wodofo wo maye ni na ho na wiase agapade we
wiase a ye be fam akoyi ye twam akọ ye nche ya mediche bi ya ma mediche bi eno ne doctor pa bobo aka no minia sende uni aba mama kechiri abusua soma me e ma me de nsemi ba ya baabi a wo bia no sende audio wi video wi YouTube wi so Facebook fama unia se wese ho Germany asem we ye Germany asem ebi esi wabusua mu bi esi baabi fama nipa kro ana fama obi yi obi asotire se nipa asomasi se wuni ma obi a obi aye obi aye kura mu a enye ni busuani no wanfa busua no de waso ma busuani gina so ye yie wanti wanfa nko na nipa no agapade bi anamponye agapade asem bi a wone waka ya maame no o wasem bi wone waka na nya sa nipa kura memi nim sa kuro ha yewu a bank card ye de koma bank fo se wo de maame ne bank card ne credit card nyina koma bank fo e wo kwan benso na afa gina no wo gina se wo bo abusua no se ne yesi bo nipa maame ne credit card no wonti mu mfa enko yisika de wonti mu fa enko to bibi adan no wo mfa sa ne ma nyina nkoma ne ba ne ma ne passport German fo ebe eye we on British ye betwa passport no nti sa passport no nyina e wo se otimi fa sa ne ma we nyina de koma maame ne ma e ma nkra ne hu se ye maame ni ho ne ne ma bi eniye na wotimu tena brochire ha se wa ye yewie de aniema kakra na ode koye na maame baabi a wo no enkunuma amna no gina no wanhwe yi a wapatom enkunuma amna no gina no wanhwe yi a wapatom me de busua de maame de mpanyini tena se a ye ka se benfa mra eno na me de aba no enti saa bre ye ka ka ye ho se busua mo wo manga na mu munu ye wa kwantuo mu mo dofo bi o wa kwantuo mu mo da sori a mo kai se mo wa busua bi e wo baabi mo da sori a mo kai se mo wo nua bi no wo baabi minu ya ma se mo nto wo pesika no atwa nua bi abrochire ha wo da sori a hwe wo ho ehu se wa sori wo ho ye ntu nua no so wa kwantuo mu no wo fa na owu ja na yira na ne ma abrochire ha na asi abrosa na si dan wo maame no motim no wunu ya baabi na wono so ahwe wo baabi a wono ne ba krate ga na wo nhwe no minia eniema we no eye nsem bebre ba ma bi a na yira wu a wono so na yira ja ne mapa bi a me ka ba ma no kwa ware baabi a wonte na ni nhwe nkra no de on ware yeso kra woni adaje de hwe ma maame nana a wote ga na wo nana no ngwa bruchire wo a wunu ya bi asidan a wotim anampo wo sister bi ama osika getire da ne bate abruchire wada asora frɛ no mo ma ye fanse me nya futuo ma ye ho moma ye mfanse menye futuo ma ye ho na Ghanafoɔ ya nkasa ye memeka ho miti modere so ti modere enua no madan ne yeti mboye ho ti modere saa eti modere ye de boye ho ne bia ni o hwe de hie mu a hwe ba bia kodi nsenseme enti senne abusua soma me a uni aba mama ka echire mesi ha do obi bia se mo hye video no ne nko wodofo ba bia wo bia no wo de fa wasembra ye beduedum ne ye gya ne se kuha medase bebre medase da bia ya so na tie ye medawase bye bye